media me hu so ho ye o metim kwamu de ma me wotim kwamu obefa ne saa ti se okodi aduane na anya de o se man bi saa e bia na usika aka so saa aduane na be so okay all right nti nyame adawro ma ade achi wo ya wotim kwamu de ebeka so ho ya ne saa wodin biem pacho me de ya utawia efri hene na baye pacho me free korongo oduma se ana hifa korongo atwede okay korongo atwede nti mo amhwe ye tie yen wo korongo atwede no ene dai modisi akron ya tawia wono na eti akonya yisu yi ade wudi ntafo achi pachan onta na ti ase pachan okay awia ya utawia awia de ma me boko ene se padie ni de me ba ha me ya broni e firi sunyane do mase na e se odi kan ko ye adwuma kakra e o wasa asangregwa na brabo no ne nkoyi na me bae si me bae no na mbese e go have go so na me ne madam fu bi na ye adwuma sa ti me hwe ne nkoyi na me ba me sister obunwere na me ba na nchen be bo na adwuma ti hono na man bi me ku dwabe na man bi ka se opi bi ni na ye adwuma na me de ko me ne ye adwuma na me hwe man no asetena no no mo ame na me firu ho na me ba korongo si me ba korongo no so 2 years ni na me ni obi na ye adwuma ti achiri no na man na me ka kire nse me nya adwuma ni bi na otia me ka na me di firu nti man na me tene nchen no me ne tete ho na o ka kire me se adamfu me yonko bi aka kire nse man bi si ope obi ni na ye adwuma ti se nka man so nsemu ye ti se be ya se obe ya ne ka me yenku hunu na oni ne nko ye adwuma na bisa nse adwuma be na o si o ye ne ponche e wo ne kura na nipa na o hwe o mo no hwe mo ni yi entino o penipa foforo o ba kan ho na akotena kura no wa hwe mo wa no ti medio se yo na mi ka kire papa na se ne sadia mate ti achi no ne me ko papa no ho na odi me ko kire papa no ka che se de o ka wan se mi de meda papa ne ne se wo ka sa wa radio so nti bon ho so kakra ma me papa ne ne se no kure o pe obi ni na ya adwuma a wa hwe ne mo aso ama no boso me obetua ne ka nti ama o yi nipa ma ne ko kire me kura ho e ko kire me mo na me se me ye adwuma no no si okay eni me mo ame ho na me nko ho na following time no ma frɛ me busia afo bia be ka papa na me tene nchen no ho na ya trans ne ya ka ase ayen hihye na me si okay ti me ko tena ho 6 months sana papa na ye se me pemi busia ni mra na ye trans nka na ehu hihye se mitimu a na maye na me frɛ me wofa bona mane no si okay obeba ti bosumi burunya chi me ko ho bosumi nkunu no mu na me ko hye dwuma die na se ti burunya chi bosumi mienu no na me wofa bae ti obae na oye ne se sisia no adwuma na ode ama me no ko oye ne se nka me nko ye ne mowa na obi ti ne kuku nipa na agya me ko akura nipa na agya kuku no nti ode ahye me nsa ti se mitima ati kuku na aka ho de ya ene ode nyuma mienu ni nyina be hye me nsa na me simitima ye ti ne ekoba ye ne se papa ne ye ne se mmoa no bosome obitua 5 million e wo mmoa ne ye na me ye no me hwe o mo no na kuku no so me ntina busa nchimu miensa afi no me do ho prensa na yetia watua meka na me se mitima ye e na ode adwuma no hye me nsa ti fitiase na me ne papa ne tene de ma me ka se papa no metene ba bia boni dimbone ana me boa na o hwe me se ne hwe nipa a o twi bia o ma misika utin di dwa bra me kama
afi boss me ofa bae na yetena se ka bibia wie achi na ekọ no afi papa no boss me so a on fasika na mame boss me so on fasika na mame sa tene me oba no so e ka me ho na wafo yefunu ti boss me na animu na awo kan no na ode me de ko hospital na me frɛ papa no se oba na awo kan no na osisa na me se a nti ho no me ka se o mom bosia 15 million ti o de se sika na de mame mame de hwe oba no ti ho no na boss me sika na mo na die na o ka so betua mame no o ma obi di 5 million de bra me ti achiri no na o sane de 4 million de bra me ti ewu mu no me ya me san ko ho na me ko gi 4 million ti firi ho no papa no ba me nchen a bia 2 million 3 million 1.5 no de ama me ano on chirimu nchire me se bia bosume akatua no bi ne bia me de ma ana se bibia te sa ande no ase o se gi na o de atoto bibia di ti sa na me ne papa ne te ti afi na nchen mu ho no na no ma bi nko yi e wa kura ho da ho a mitimu nyi chire ade be chene na ade na si me frɛ papa ne bona mane a ne papa ne ke kan sen bi chire me se onde o yi Kristo ni on so no ma bi sa so ene ade me so me hwɛ ne ekoso a na mani nye ho ti papa ne aka sa no na me yɛ okay me tu bi nchene na BBC na me frɛ ne bona mane na o si nani nye ho o ye ni frɛ no kono me nka me hu BBC a me nka nkyere no ti ho no mu ho no na muwa no yade asi muwa no mu a o mu ade be chena abo na wu ade be chena abo na wu saa na me frɛ no bona mane na papa o mu ye ne se ye muwa yade aba aye wo ho ti no woda no na mana basa ti kona muwa no so fa so wu no odwene ho a wonte ase ye ti achire ne papa ne ba ho ti oba ho bosome nkunu mu oba papa no nsem a woka ne se me na me hwɛ muwa ne yie na muwa ne wu sem hanyan na me siuda ente sa muwa ne de me hwɛ mo all right se ne me yema o mu bia me yema o mo na ya de na aba me ne esisi wa ha na me bo amane a wo se odi oye Kristo ni nti unidi no ma bia chinti no me so mintimu nka se si ana sisi na me de te ho nti no ya de na aba nti no kona ebe faso a muwa no ebe se o mo ya de ana se ebe kono na ebe faso no si okay ti kuku no na se mimi enkohwe kuku no na menene koye kuku no so de ma me no ma do ho 2 times ti bosome nkunu ni nka mesene be hwa ase ado ho na adom prensa na o se afene me no na ma do awi papa no ba e kohwe afu no mu no ana mimfuo de me pesa ase be fu wura be ba ase e na chese o ke kanse mo o panyini nti mintum nyi mfana no wo fam e na me se eja medo o de medo ti okoye na o ka kire o frɛ me phone so no bo ma na se wa kofa apaafo bi onya apaafo bi nti o mo ba nti me nkire o mo mfu ni nyina no na o mo no ti o ka sa no mitirimu yan kisen nti mankasa e na me frɛ papa na enam no so a me ko ne nchen no bo na ma na se ni na papa no oye no si o de fu nya hwe o de ye adwuma no na me si yu nti apaafo no ba ma me ko kire be mfu na no nyina ama o mo doye nyanya wo adwuma na apaafo na bagye aye no se wo na wo so domu mi na me dom ene wa ko fa apaafo aba so medom modom se na je se yi wadi onde wan ka se wa yi madi me so me na se me so wo kan sa wa hunu se yi wadi because it say me madwuba yi a me yi na ade be chi meba no na yakofa foforo na wo mu ye so me ya adwuma no a me so mfa so ne de ma na ndi na wo so mi sa papa no say wakọ akọfa sankrofo no aba so o medom wa bra ye wo adwuma no sesei wayi wadi ana na se wadwuma no sai mi bisa no kire se one de nipa na na oti ni kuku face no saa no no ye se nipa no ono nko na ho de ntima adwuma no nti otimu de paafo beboa no ama o mudum nti o mo beboa o nti o mo beboa me nti na nso ma me ka kire ne se ene saa de a kana awabo no se mitikuku a
nka metua ka no ama no na so onde onyi sika bia e ka ben ku pa na ode ma omodo ye no na so onde onyi sika bia na me see you na ye de wo ha ti bi osumi nkunu ya mu nsem ni besisi ye na achi na okoye no nti na kura ba ko ho a ode aduan mu aduan de ba ti de oba ya na me wo ho ye adwuma oba ya na ofre me na me bae ti oba ya na obisa me se na tewia na me se bla osinti mwa na oma omo aduan anopa anwumire ya osama omo aduan na me se bla emo aben mponche eni nwane okwa no mo dodo esai me koye no fitiase ne mponche ne 14 ti me hwe omo na ma omo be wo ma mponche ne be ye 28 na ne bra san to ne bra bi wo akwantum na to 14 be kan ho na me aso me ka kire se on to dwane me kan no to dwane ba ko ene be de be kan ho ma dwane so awo na me hwe omo me wo nti yade ne tisi mu no mu wu be ka sai omo wu ye mponche no papa na nkasa de no wu ma no be ka 13 na ne bra de no 14 15 no antu so 5 wu ye ma ne be ka 10 iche se mu na be ka ni nyina na ko ye 23 no mu wisa mu de ye mpushi ana mutugu ande ma sene mu an kona mu faso wu no enya kono ti o se ya me pa menwe na me se me de me mpe ti bia me timu frɛ se madam fu bi se opa no o ba na obi hu no se opa no me de ama no no waje kakra me de me nye hwe ma no waje kakra sha ho me nton bi ma obi kurada nti ne o ka se o mpe no no makututu fo ne me de abo na hye ho saa na me ye no ti boy ne ba ye obi sa me sa se na me se na no ne papa ba ye no papa ba ye obi ka che me se me hwe mo ni ye ni sisi na aboa ni pa kura ati wo no se odi dia no pa na nwumire wa ni dia oba ye de no wada ti mo ano me mo aduane anopa awia na nwumire ba sa mo aduane fese kura na me bio mo na na mo kokwan ho ne ka bo mo so abene sa na me ka kire papa na o se ma me mio mo bi ne kura de o yes asambere ma be chew ntino mo ano tembia me mo aduane na asema obi se me de me dwene ho amente ase na o se oki ne boy ne buafu ti me so mankasa ti anwumire no awia na me frɛ papa na o teme nkyene bo na ma na se aja asemisi na ekoso me de me dwene ho amente ase mpese de beto onim na se papa ofisi on tin me nya adwuma bi mu na o ma mi hu na adwuma ma ye no ontua meka na me nko nti sabra ko ka sa aseme no no aye adwuma mfie san onu metena abosome nkunu na afe wafe abosome nkunu ya ikemu na last month na afe wanyia ono aso na ma obaby te wabakura na wotim ono yere ho na akohunu ba no ana wo ko na wo de ba no ko ba no me ne wo have go so na ti wo ko ho no nya secha na afre no ma ne ba na me ne papa no me full ka papa ne ka se phone so komodi enye yi ntine me mra na ye nwene ho na ye hu ne ebeka nti benada no na ano benada yi ne bosome ne na awotwe na mi fa ka firi atwede ba korongo yi akrante besa pachan o ma we ho akrante ni nyina wi ma ba mo ta we akrante pa sa na kuruni dintie na me ba papa no ho beko obi afie ni hata bi ni akrante no on besa mpa na me ba papa no wildlife fo beko akoto o mu okuru mu me ba papa no ho na me ne kotna se na me di tu nanim na me se kona papa no de me na so no first ne asetena na me ne te no ene ente sa obakura onti nanim nkire me boso me so wontua me ka no me afe no yesesin ye no ka afe ne system million mo na ehwe no se ska be di me ho nyina ye 24 million ne aka no papa no ka yesi otua ma me no wontua ma me me koka o se miniska ntini mi matima wo se papa no asetena na me ne te no enya de se o peso ni me ye adwuma no ntimi de beto wanim frɛ ne bona ma ne se ne ma be ka kire nti se ofiri se o ni me nya adwuma na nhyehyɛ wo ho no yenye na afi min tun firi ho no see you maka wate
nti me sɔre ya me kɔ no na me gya me fon ho ti me fa ka koduru kurum na me kɔ fa atwede ka na me afei me yi me fon no ne fon ni ho ti me tika ne me ka kire driver ni se me sere na odura krante we sa filling station ho onyina na me kodi nkomo bi ɛwɔ hɔ na magya me fon ho na me nkɔfa na o see you ti oduru ho na ogina ye ne traffic ya achi ti mi si ye no mi gina ho se car ne betwuntwen kakra na makro so ma hu ne ye car ne bi ye overtaking ne car ne be bo me ti car ne be bo me mi de mani ti ye na me da hospital ti ade kyen ne papa no anopa na ofre me e na obisa me se be ye mi fie wura no ofre me bisa me se na de na de me ba kurum na me si o da nora me ba me papa ni ko ho ene ne betwetwe nkomo na fe so mini nchene mini hwe 87.9 kumasi okay yankwe mini nchene mini hwe tu ko di dwa na ko di nkomo ko di nkomo no se na ade na me ba ye na man frɛ no na me si o da se enya u ba ne me ba ye ntini minti mo mfrɛ wo sa no se a ene se wa ba no wanya problem dia ene wo ne papa na se me de me mfa ho ne me ye ne ma be ye no hospital ho no tino na ho towa ena ebi hu ne ye beka sa tam na papa na frɛ me kan sa se ne kire me no ma papa na nsi ho wa mfrɛ me biem ono so a wa mehwɛ me hospital ho kura da ena ka wona no moba ho hey producer me pa cha obaje phone no mame aha ya Akoma 87.9 FM na fe wonu TV Akoma mu nsem dwumadie no a eno na wo hwɛ na fe wutie no so aso mame nti papa na mehwɛ me da wa mfrɛ me kura mi sa me se ebia me ho te sen ana se sen ena asem no kodi police station ena omo chi driver ni no nti awofo no ne kawuna ne ba hospital ho na omo ba hwɛ me ena omo ba police station ho be kan asem na omo ye ne se sisi ya no ewo se be hwɛ me Akoma FM 87.9 ti omo ba hospital ho ye ne se omo ba be yimi akọ eya driver ni no de ka ne ball wo no nti omo ko ye me live no na me nan achia dompene kasene wo ho no ena na abu na fe ma pampam ha ana hososo problem aba ho kose ena omo ye se omo ka se omo ye se omo be hye POP kafra ti me hwe POP na na ni adaje ena omo ye se omo obi wo ho a oye bibiduru ti omo de mbe ko na omo akọchiri eno be ntem a chene se be hye POP no de no kre ena omo yi mi free hospital na omo de me ba fie Akoma ti de na esie ti ma me tina ho sisi ya no me ho ato me kakra amitimuti am na so ena me frɛ papa no o de me ma papa ne se o mo na mane se o frɛ papa no mo na mane se sia de me ho ato me enti me pese me kɔto am adwuma so na me yi adwuma no o frɛ papa no bo na mane ya o se on de ohia me wakura ho bi enti me nko yi me no ma mfiri ho okay me se ne me nko yi me no ma se ye tena se na nhihye bi o ho no na mi sika wo ma no tiama me okay o se oni mini nhihye bi ya mi si mini kamafo mini buafo bi ya mi si miti Akoma FM abibia ana kama Akoma se me de beba na me de abedam me da se papa tawia na acha se enhyehyeye no woni papa ne call ye no wani so wani ne nhyehyeye so ti se woni wonya adwuma biemu de a ne woni wo ka ye no wanya ma ne call ba bi me da se aha ya Akoma iti se ade wo ma bona se ne na enya adwuma no enhyehyeye ban na bona ne wo call ye ho ne de papa no ene ya nhyehyeye bia ne kan ne se mi ti se mi busiani firi bonaba okay so ubusuani so call ye obaye no ena ye call bona no ho ti ye call ye no nhyehyeye ya papa ne ye hyehyeye ne se one de sisi ya no oni me ye adwuma na nhyehyeye oni me hyehyeye se wo kwa ye adwuma mienu o adwuma mienu aha ba ko de ma wo call ye ankasa ye moa yen sa ena achire wasan de afuo kokofuo mu do beka ho na wado ne kokoo no dada na se na asase mo eya asase prada afi na wo na wo kwa akofifie wado ne dada okay no otiso one enti de din kan
Emu aye adwuma no ode ma wo no enhyehyeye ban ene ono ko ya ekọ wo square na wonu se papa me ne ye adwuma e be de ti o man bi kura no amensan fan pi so nhyehyeye ono me ye ne se o se mbosome obitua meka saying 5 million na obodwo so na me bodwo so yo enti wo ye adwuma no abosome san ya san wo de kokoo de ne beka ho ene me ko ye no bosome dunum na boy ni ja kuku ne tena na odi kuku ne shemensa bosome dunum bosome dunu me ko ho bosome nkon okay dunum na chese bosome pepepe pachan me pacho na bosome so ye no emu ne de na wohwe no wotua woka 5 million sate ne yentana se yen hyehyeye ntino ntua onyan first kama me na se munyan hyehyeye kra wa start adwuma so no ntua meka kopim 6 months na me ofa baaye no wo ye adwuma bosome ba ko mienu miensa enan enum ensia ansa na wo betua aka oni kura ho no kura wantua meka ho ento osati so obetua aka no wotua ensia na adwuma wa ye ne nyina gbo mu de ma wa na asesen wantua ma me ene na si de didie obi a wo ye adwuma ntua aka kuku na mete no na me nyinya kakra na eno na me dididi nya je se wudidi kokoo ne ho nti no emua ne de ne so wantua aka kora haw because ni nyina akɔhye kokoo nim sa because entumi nkonko ba se kwa adwuma emu adwuma na wode ma wo na ose bosome obama 5 million bosome ba ko wantua mienu wantua na aguso ye na wuche se wonya bi wo baabi ya ɛhɔ no ye enough de ma wo ana ma se ne me ye no na otwi bia o ma me oto aduane de bra me o ma 2 million bia mi fan kudidwa na se ni nyina ka ho bi na aka se sika no wode chew se na o se bibia ne ho ntino ande chop money chop money ni se na nye waketua na adidi bisa ayi na nanjeman se bosome de ne de ma me na se de bia me ba me kwa ye mam chop money etum botom na bosome ya sa mam bibi foforo enti si ye ma obibi nkakra na tese waketua no ne yetete ho de ma wo no bibi ni adwuma na wo ye onye buroni papa mo ni na ho abrabom sa wo mama da bia 2 million na bosome so asa ma 5 million na bi sanse wono ankasa se na wonya okay to asoma me enti no wo buhyiani ni ba ye na hyehye ya wo ne ko ye nyina no ekosi sen ti ne ekosi ye ne se me bosome nanum ana start ma me bosome ba ko sika Akoma ena 87.9 oba no wuwie na me iko yi no ena me kwaji 4 million eno su sika no abi o me sika na abi ena e Kofi no na sika ni me ho ena me san kwaji 4 million sa kwaji 4 million nti ho no de wan kwaji sika bi ya bi na abo bosia 1500 ne de tama me ekoka asem no ene me wofa ekoka asem na me se ende kuku tam no me ti kuku anu matiaka nti utua wo bosia no eno afi na ka me beti kuku a metua tell won komo ya me de won komo ya me de wa bo adwuma ru abosia 1500 wo tia wontua se me yentua wa bo adwuma ru abosia 1500 wontua okay ma me kwa ho ma ne so na me ne yewra ni konkodi nkomo be me na ma me mu ha o ya na ira na pomu nyame adom na nso nyame adom me ho ye pa ya utawia na me ne di nkomo awia na wode atom anim se wo ye nyame so ade bra no wo pa adwuma ma no obi a wone no eye adwuma na me pa chewo bra na wo mo eye adwuma no ensensan ben na ekoso ewo ho eye no kure ya tawia ba me nche na aja mene na aja wo bobo ma adwuma kaka se ko ba so ye se opa adwuma ye ana me so madam fo na aja bona ana won so ye se o hinya kwada sabi o betimia babo na adwuma wo na kura koko wo mu ne enyan ya imponje eke ba ya na ye kasa no ye nse ni ye santi obokoko o ba ya no baka jem to adwuma ndi ye no betimia ye ana mtiyu ani eso betina yanko ade a ani ese ani yam tada ne yanko papa ho ne yanko nkoka tini hu papa na papa ne yan se na bushie ni wai ana mso na bushie ni ha na
ana ya mehunu na maka ate no wonfa na busunya ni maka ho na nka yan ka asam no ampa nso o ye o ma ya ko fe na busunya ni ne bai na busunya ni nso so bai ya batena ya tena asam mi mu no ana o ya no se mi ya se sam o ayi emponchi wo na kura ho busumi bia obama no 5 million ana kokoro nso a ewo ho no kokoro de otia wombete miensa na papa na family no ya otawiya nso afa baako ntiase ye adwuma ma opre so ama mekura me yaso ontunsa na agbai wo de nipa ma obi a wo se otunsa o de 1 million ma me anaja ye so de ye ne koye ebo ana ne yire ekokotena akura na ase te wa no mo na nansan no ha no ba me ho se oba ba ka asema kire me ana mte di asema na o se o papa de ba ho na papa ne se wo mo se mponchini wu na mponchini wu no o hwe mo no ye no nti no oba ba ka se oba ba bo mama ne se di papa na akan ana mso we de se nya asem nti e de me ne papa de ba kata awon no so ya no se ne na me ja no kwai na o chi kwa so okoye ti mo ofia na obi frem se ka bo ya tawia ana mti yo nti mirika na mde ko ya na mko he no ampa me ko he boy no na ba bi ti bi owo mu no nya ana ja wodi that doctor wa inyamin cha de nti bo na bona breme o man ska mem se me nim tika do de ba se 2 million so no odi man se en ko anu fam ko man ampa o me ska no bre no ke wo ha no afre me se abanti de ti koko no koko kale ya no onya 8 million na 8 million on die onyi bi na mam kwala na akokale koko no beyi 2 million na ka 6 million nti wodi mame ti dia baya adanti ana wodi mame ana me fret ya tawiya no na medi ma no ana okache me se ne santi a wanya ahodi o peso sa akoto da juma so ana me fret papa no papa nti do kwasem ni Auntie no hwe na situna na enya fema no enti se sana ti a o ma ne nsa nko na dwuma mo nti o mra ma yi ne ma no ana mti yu ana die ti me frɛ ya tawie no bo na amane ana wati o wate ti mo ha no o ba me ho ba ka tem se ade ti a no frɛ me ka tem se o kodo wa fa ho kumasi aba ana mti yu mate to ko ba ya no ma nti he ana wa sa frɛ me ka se ni wa fa ne se asamna ye papa no pam no enya ne kwazo no wa ye adwuma wo nwie afa nso bosome a ka so betia na kada wa ntia ka nwie ana mse ade ye sa na ti a ka be ya nko mfe no wa fa manmra na nka yanka ho asam na me mom die binti bi si gere ya mfa ma ho e wo mse me na mde ko e ba wo na wo ye adwuma na wo ni madwuma dodo a wo ye bosome dodo a wo tia na menyi ho wo diskan so na menyi ho nke no no de wa se o si gina na me hunu se na wo ye ana se me wo ha na anena na ansa na obi frɛ me kai obi ba ya na o ka se na wo di ayako FM so ana me se me no se no am se me ni mo hwe na me frɛ no busa no no so o ye no kre no ko no wa fa no wa fa ne se atama de nya enti o mo di na ba kuma FM ayedna ana oka sa ache mnam se onya ade asem na kwa wi nti de minim fa ho no minim bibia bium na de kan no ansa na wodi obi ebema obi so ne nya adwuma no na wanwu se eni pakro no oye guda na adwuma. Your call has been put on hold. Please wait. Mo sai enfre no ema me biem me pacho enhyehyɛ ya wone wo kɔ ye wo emua ne ho ne de wo se wotua wo kakakra kire ne wo ma tutobiribidie good na me pacho wo tutobiribidie no so wa misa no sei bia eno no ye wo sika ne bi no de ma wo anase ne papa ye na aba na wo che wo sika. Okay. What's it? Hello. Me tio pa. Me say wo hwe Mr. Bona krofo ebe ye na dwuma ede ema no a
Asem no mo ka fa ne ho adanse ben no mo di fa ne ho se bia we yesisifo no ade. In fact, I want the Najuma mo asem de me minim no kono ya. Baby ya din ko mo ye bibia. In fact, fa Najuma mo die no kwasem ni. Ma musa. Ana Najuma no so eni kono ha. Na ye adwuma nti na ma mi bisa wo sa no because so the branch yi kan wase ampa emua yen no wakase bosu bia no obema ne 500 Ghana cedis but when tia eno no wo ya we ano no de nansan ya apply ya na me obo mama edika no ne yen ka asam no wodi ono no ofiri mi nche ko ho ko di ba bosu mo ba enuma na nsia awo ho nti okọ ho no ana me ka nse me no kwasam ni ahaya na menyiniye me nyaka ni but ahaya na menyiniye na menyiniye asantini bia woni ne baya de bia wo se mrada ho wo kire bi nu adanti abam na je si aya wa me yanka ho asem a wo ti ho no na se bia kire bia sam bi ba wo ya ne dai ana me force no ansa na wo ko fe no wa fa ne ba ya nti wo fi me nche kwa no die on die buja no on no na je so ko fe no wa fa ba ya wo mo ne bona kra chena se no na wankasa woni hobi ya ba kana de me na me force no na me ka ten se on ko fa no wa fa ne mra mo ko tena ase no wa fa ne ba ya ne de na woni ho na me ka ho na ya tena ase kan ya okay enti wo ka ho na woni musa o ka se bosumi bi obema ne 500 andi ya no ko pa okay na wo se 500 no won fema no me pa cho bra tewia bo wa mane se bo na fa 500 cedis no ema no wo bisa bo na ho asem sabre first one no odi ka okọ ho no de odi ka ya na ne yan ka ho asem no ana obo mama ne no anu no obo mama ne nam so o ye be are nti bi ya tena ase a ya ka asem no wanka enti se waka o afa so ko nti bi ye be ya hwe se bi a odi ba ma no a da bi o nim se ne wo fa ne de onim bona ni ko wona agya ni ko wona anim bona ena wode tawia ma bona so one ne nya adwuma enu nti bia ni a wone the first person a obebo wa mane enti ka obebo wa mane se bona ntua ne kai na me expect se wo bebi sa bona se bona tawia se wo ntua ne ka na adan sabre no papa nso ni ho papa ben na ni bona no tu kwa no mai no so ya ro tu kwa wo bai da obaya no anu mu obaya no ni se we nso di praia no se we pra so we pra won we hia sika enti no enu de se ye nkomo a woni ne die se de tawia ka kire woni e bona tawia ka kire me se wontua ne ka o na menua se na tie ngoma ni mu ase o na bia bibi o wa wono so a kire mu a kire o enfa wo so ya bia na wanya de ata obaya no kama opaya obaya no se no na mka se nko ma no wafa ne mra na nka yenkotena se so we ni de nka nyentra se we de ya we ne nkomo yenkomo we bona we si wontua ne ko nti no de nka yenkomo ana se ebra wo de tawia ma abona one ne ya adwuma no na abona ta matawia ho complain de kirawo se bi adwuma no kra no wanya ne yie wa akwadworo enti wontua ne ka ne ade no o ma ne ho complain da de edita no de o ma me complain ansa no o di complain ba ya no ano na che se wo pensa wonnom nsa dodo sa na bona ne bo mama ne se ansa o frana na jubi na juno o fer ti do ti bro ya no anke men kasanche no sana insana wonum no men kasanche no but wan kasa si na djuma ho kwan a e ma na nya djuma wa se ko basa onko na o tekura ho enti so wonum nsa bona bibi to na o ye ne den ande papa ne fra me kasem okay but say no dia kwa kwese ne senhye ye ni na no na wo ho but ni na se bona entumi ani ne nhyehyɛ ye no eso wontumi ne nya adwuma bia mu a ni e wo se oye ede ma no no wonye fama no na etu nkwatwere de eda ano ni dia so anu na oba me ho no bona di sana ma me oba me ho bedi ye no ana me ka se nje si ya no
so ka se nyɛ adwuma se si a wona adwuma no kɔyɛ sama wotua ɔka no ane wotua aka no deɛ na menim dodo a bosom dodo sai no ɔde ma menim so ma no sai so ma no sai ne no yata wia na nka ɛno ɛne first one deɛ no ɔka ɛ enti me ka sɛ ne so so wontua ɔka deɛ a ane yɛ sa na tia fro afa no bra wɔn no ɔka yɛ ho ama yɛkɔ tena sɛ yɛka asɛm no nti wɔn fɛ no mra nanka yɛn tena ase wɔn mo na ma ne nanka wɔn mra nanka yɛn tena ase de yɛnka ɛna wɔ si yo enti bi ne sɛ mete sɛ ɔde aba hɔ okay na kyɛ sɛ free wɔkɔ ne deɛ wonya nhyia bɔ na ne nka bibi amoa dabi ɛna bɔ na so mfrɛ because senka wo na wode ne ma no no sɛ woyi na di kura no a ɛwɔ sɛ otumi bɔ wɔ amaneɛ sɛ o niko ebi abrante ya wode ne ma me ne ho atɔ ne deɛ na nso bi ntumi ne nya adwuma biem ɛwɔ sɛ nko no so ano deɛ ɔno no ɔfrɛ me ka kyerɛ me no ɛno yɛ ayitawia na ka kyerɛ wo anasɛ bɔ na ka kyerɛ wo papa na nkasa no ɔka kyerɛ me na ka kyerɛ ne sɛ okay sɛ ntumi ne nya adwuma biem di a ɛne bibia ni wo ɛwɔ sɛ ɔyɛ ma no deɛ bibia yɛ okay wa misa no sɛ ɔno na ɔsɛ kwada na wɔyɛ adwuma wɔ hɔ no menim bosom dodo a wɔyɛɛyɛ ɛna bosom dodo a wɔtua ne ka no deɛ ɛno nso menim okay nti me pato wɔ daban ɛna tawia mmra na mo mienu nyinaa mo nkɔbɔ na wɔne ne nkɔtra ase na afei wɔn kyɛ ne ka wɔde no daban sɛ me deɛ mete kɔdɔn ha yɛ na tawia no nso te kɔdɔn ha nti ɔno deɛ ɔba a neɛ menim no sɛ ɔba a na wɔsɛ yɛkɔ me sɛ meda sɛ nkɔfrɛ no wɔfa no mmra meda se we dia wo dia ifa wa fasam no to nkyɛn ti no wadaworo ma ye wi a ye begya ne kwan ma na ba na wo ne na kɔbɔ na wakɔ akɔtena se na waka ne ka wode no e de akyerɛ no na de besi bi ye to ho na mo afiri hɔ mate meda se Baba pa kuna do Akos na what to say na me ato ya 3p garlic mixture 3p garlic mixture so you what do say near my mo meton 3p ma hwefo na ehwe me ne se dan obi wo pressure obi se da nya dura no me da nya dura no enti hu hia sa wo ba pa sa me da se pia enti no se wo de go ensane ani a ekasai na Mr. Bona odewo sisi ane de me sisi a mu ane ye ne de odemeka 36 million 3600 pachan what it 3600 in ye bosu bibia won fama wo no pachan ane ye bosu me sai de no ene bosu me nsia de na wontua meka no bosu me nsia 6 months no bosu me nsia ede na wontui aka no okay bosumi bia ye 500 times 6 3000 into and na 600 beka ho se bosumi insiane so ututua mama no me sesen ye no ne ska bi di me ho no me kira say 5 million 5 million times 6 3000 good enti wunya 600 ni free hene beka ho 600 no ano we se busumi nsia uso do ka busumi nsia busumi nsia bia nso busumi bia ye 500 mebwa 5000 1005 2000 2005 3000 enti 600 no free hene beka ho man ye 3600 ne tema me kansa no se utuatia na kakra no ane ne megigi ye no sky be di me ho ne 24 million ska be do 24 million pa chan and what do ka 3000 into yet 3000 through yet 24 million e free 3000 more e ka say maybe say question see question am maybe say me say what the good nsani ani a Mr. Bona odo ka say and I was what do ka 3600 and I was 3600 no e ya bosumi say sika ne ya bosumi nsia enya 3600 se nipa na se wo betu aka 5 million a bosumi nsia ye 3000 enti be bisa 600 million 600 na that's what the free ne ba ye man eni afi de meka afi se afi adwuma na maye asa afi adwuma wo se wo di nka ma wo bosumi de 5 million kwanka so tu ya aka 5 million good na afe no watu aka 5 million ti se na se da bi o
Sanka afini 60. 87.9. Kafino 5 million. Sanka afino ka 60 million. Na 6,000. 6,000 say o ma 500 bi anameboa. When tia oboso me ba akode according to. Okay. Enna wo san jeje ne ho bosia. Bosia no 1,005 bi wom untua. Enna wo kwaje 4 million. 4 million. Wo sa kwaje 4 million. Enna ono asa bre 5 million. Good. Enna ye ne ne ko kasa no was 800 cedis bi. Mukwati koko no okase wonye enti wo ma wutua wo mo ye ho no eka 200 ne ka 600 eno so de ma enka ho say no kuku na djuma ho sika eno ye enti eno nka emwa no de no ho okay enti na sa 200 no so a oba no de ma wo no eno so wasese atete afrim ba cha ndi men sisi bomodi anesese na tete afrim na fe ye hwe na ema ye hunu because nhyehyɛ ya wo so ono ye ya ne koko ne de na ne de wuni ha wo meboa na emom no emoa ne de no nhyehyɛ no 500 ne na o ma wo ba ko no o ma wo bie mu but no kra no wakwaje 1,005 ti 1,005 no cross fati free mu a etebo so me miensa esika ansa na bosia no a wakwaje je ye no ne ade no ansa na ni 200 no no de bre wo no because wa mi sa no say you wakatria ne bia na so wo de chew we be say tie ne said ye yesini Mr Nico aka no bomodi ane ko hu no na mumiensa se wunya wo fa ne ka ho a fine se wanya wo fa na nka ho nsehwe Nico nka ho na munkonko hu Mr Bona na enen ka chense se oni no anya adwuma oso ono onya adwuma bie mu a e ka sei no wode enti se mukoka na wose chenche na chia then me ato aso from ho ye pe na sumdwe kwa so enti muni ka konkosia na sana de ono beka no o ti ase a case close se wan ti ase a na fe ya be mu ho why me das okay enti